Mama wakɔ wɔfrɛ me Adwoa Searching. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, Owura Kusi Boafo kasa de ma NPP amanyɔkuo no na ɔde nsɛm bi ato dwa. Dɛ nsɛm ɛna ɔreka ne nsɛm a ɔreka nyinaa ne sɛ ɛyɛ next year 2024 December abato no yɛkɔ akɔto no, bɛyɛ anka Ghanafoɔ yɛnto aba ɛma obi a ewiase nyinaa ɔmo recognize no, obi a ɔte debt restructuring ase, obi a ɔte economics ase. Ɛnyɛ president ɛbɛto aba ma no wode book kɔto n'anim anaa wode contract bi kɔto n'anim a ɔhwɛ mu a na wafrɛ Sammy Gyamfi ɛna ato force nso ɔmo bɛhwɛ. Daabi, yɛmfɛ nsɛm hu biara. Yɛpɛ president obɛtumi atoto ɛnam ɔyie, ɛna above all no, president a ɔkɔ wiase afa ne nyinaa a ɔmo nim no, ɛkae no ehu sɛ ne ho te, ɔmpɛ korɔ no, no corruption, no ɛba scandal biara. Deɛ wiase gye ne di sɛ yɛtɛm sika ma ne sɛ ɔmfa nkɔyɛ ne man yie, ɔde bɛyɛ, ɔmfa nkɔyɛ basabasa. Na sɛ nipa no ɔne hwan a ɔne Vice President Dr. Bawumia. Nti no 2024 yɛ make sure sɛ yɛbɛto aba no ɛde ama Vice President Dr. Bawumia. Na abusuafo, Owura Kwesi Boafo ɛde nsɛm wɔ etu dwa ɛwɔ abera 4th November NPP fo kɔto aba eyi ɔmo flag bearer a seesei nipa a ɔyɛ flag bearer ɛde ma NPP amanyɔkuo no a ɔkɔ akɔhyia ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama ɛyɛ His Excellency the Vice President Dr. Bawumia. Ɔmo mmea nyinaa efiri the Northern Region. Ɛne 2024 de ampaeɛ a ɛbɛdwa. Abusuafo, yɛntie nsɛm a Owura Kwesi Boafo ɛde ɛto dwa. Ball no to almost 100%. Ɛte sɛ the American, so we are on course. Planting for Food and Job second phase ba nti youth ɛnfo wɔn ho nwura mu, ɛnna tax burden a yɛ traders ɛne adeɛ ka no ɛdi kan aka kyerɛ wo sɛ by 15th the new budget here yɛ bɛyɛ for 2028 ɛbɛ address 24. 24 ɛbɛ address a lot of issues. Eti in terms sɛ yɛwɔ nisuade hunu ɛne ani bere a yɛpɛ sɛ yɛma Ghana esi kwan mu no, NPP ɛyɛ more poise ɛsene NDC a afei na wɔbɛsua abɛdɛ ɛwɔ debt restructuring ho. Eti wo de NDC ba a, ɛte sɛ deɛ ɔde Ghana obi san kɔ class one yi kɔsua ABCD wabɛtwerɛ three letter words. A two for po apple, abɛyɛ A for apple. Ansa na wakɔ three letter words, ansa na waba abɛyɛ yi. Ask them if any one of them understands debt restructuring baabi a yɛde aduro yi. Ɛna obiara ma nnɛ ɛnka sɛ mimi Kusi Buafo bi a yɛa alert me nti kyena dɔɔla yi mimi Kusi Buafo ma bɔ o bra 1 is to 1 ne nyina ebe go through a process. Na nnɛ panin a yɛyi no as vice president is involved seriously in this debt restructuring ideas kɛseɛ. Eti Bawumia deɛ onyina, the car is moving already. Nyɛ car ya stop no afei na okɔhwɛ sɛ petrol wɔ mu a ekotu wei deɛ awura ha. The engine had already started. Eti sɛ yɛto 2024 ne kyerɛ sɛ nka yɛ 100 meters a ka Bawumia koraa in terms of knowledge ɛne nneɛma yɛde gu kwan mu in terms of international geopolitics ne nipa a yɛni no hɛ politics yɛni wo a wonka biribi o. Ewiase wote paa na ewiase ni wo a you are nobody. Eti sɛ wowɔ bi a yɛni no a wɔretu anammɔn yɛ a yɛagye na ato mu a wɔrekɔ a ɔnkɔ IMF ne yɛn nkɔbu san sɛ wo hwan ni, ɔnkɔ World Bank ne yɛn nkɔbu san sɛ wo hwan ni, ɔnkɔ Asia ne yɛn nkɔbu san sɛ wo hwan ni, anaa Europe anaasɛ America. Yɛnim no dada. Eti sɛ wobɛ na akɔfo obi aba na ɔbɛ introduce no afei wobusa no sɛ John Dramani Mahama yɛsi yɛyɛ debt restructuring, momfa nkrataa ne ma me na afei mi nkɔ hwehwɛ mu hwɛ. Nti ɔba a Fifi Kwete ne Sammy Gyamfi ɛne ɛyi mo wɔ he fa ɛne ɛto fɔɔsen mo nkɔ kan na adeɛ kye a mo mɛ brief mi nhwɛ sɛ yɛsi adeɛ bi to debt restructuring. What kind type of kidding is this? Yɛwura Kwesi Buafo ɛna mate no kasi public sector reform. Nneɛma a current administration ɛde agu ɛkwan mu no, yɛn Nyame ase. One, aban no ɛrestructure yɛ debt ama yɛ deɛ ɛka no bi akyɛ yɛn ama. ɛso ate. Ɛna afei yɛatwe repayment period no de akɔ akyire. Ɛno it is going on. Yɛnhu sɛ yɛnsi next year mu no ɛbɛ so aba. Domestic debt restructuring, aban no awie, wanya relief of about 60 billion Ghana cedis, eti ɛno nso so yɛ ho atɔ yɛn. Ɛna afei deɛ aka a aban no bɛ focus so on it ne sɛ, seriously, cedi ne dollar no, ɔbɛhwɛ ho asɛm aka. Nti ɔde number of programs, including sɛ saa mmere, for the first time, aban no a increase, ɔbɔ ne ho mmɔden ɛwɔ gold accumulation as part of our reserves. Yeah, watumi improve close to 100%, wa double your gold reserve, yes. President Kufuor office no, na the total gold reserve wɔ Bank of Ghana yɛ 8.1 tons. Seesi a yɛrekasa no, time a President Mahama efi so, it was still at 8.1 tons. Wɔnfa baako kora. Hey, meka kyerɛ mo, NDC a wɔkɛ in economy asɛ Sammy Gyamfi can never profess once ano a yɛbɔ NPP tetetete sɛ nɔɔfofoɔ ntumi nyɛ flag bearer of NPP. N'ano memene da delegates of NPP adane dua no forever and forever. Wɔn adane dua no bosom no a sukusare baasa nti jagua ne boko yɛn NDC kɔkra ne bɛto aboboa no a wotia so a na anan mu abuo no, delegates ɛyi afiri hɔ sɛ Dr Mahmood Bawumia mmra mɛfa so. Dua a ɛbɔ NPP no. It is over now. Mɛmmerɛ de atwa mu ni ada ne dua no. Ɛna wɔn dane dua no, nti saa dua no wɔn dane yɛ no na ɛde NPP ɛbɛkɔ. Nti ɛma Eastern Region ɛne Ashanti Region dane agyanka, ɛna NDC anya field day ɛwɔ soro hɔ. Etu wɔn kɔ soro hɔ, wɔn yɛ campaign, wɔn sɛ Akanfoɔ no na ɛba no, wote aseɛ? Nti wɔn yɛ yaa ma ɛte sɛ na mmea mi lɛbrɛni wɔba John Dramani Mahama campaign ase wɔ dua yɛ nkwanta. Mímí te kaa mu si hɔ sɛ wɔn mmra mmiɛnkɔ, wɔsɛ wɔn foro kaa no, T-shirt bi mihu yi a wɔnyaayɛ na wɔn de maa no, ani nyinaa nwan wɔtam hyɛɛyɛ na obu fa kwan so a wofɛ kwan bi so a wofɛ fam o, wotwa kwansiri bɛyɛ mmiɛnsa na wɔfɛ fam na otwa baeɛ. Mesan wɔɔba no na mi nso dwuma a mi kɔ die na mi ba, ɛnam sɛ okay, nea mi atɔ nantwi nam nti bra wakɔ sisa mokas nyɛ ne ne nam no o, nantwi a yɛku no a yɛtwitwa ne nan agu hɔ aboaboa no apia ba bɛwe, wɔsi edwabɔdɔɔ, edwabɔdɔɔ, edwabɔdɔɔ. NDC ni akoa yi wu wɔsɔfa NDC pɛɛ so, wasɔfa ne ma nkɔ school, ne ma gu fie, wɔn mu wia wɔ ne baabi a wɔrefa, ɛnso ɔbɛka kyerɛ wo sɛ edwabɔdɔɔ, wɔanya hwee nyɛ so a yɛyie. John Dramani Mahama pɛɛ so, wɔn a ɛkan bie ni hɔ a nyɛ yie. They can never show you wɔn mo ba kora baako mmienu a na wɔn wɔ school mu, wɔn tɔn wɔn ntoma, ɛnso wɔn bɛka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ edwabɔdɔɔ. Eti na duro no a wɔn de sɔ nkurɔfoɔ no, yɛfrɛ no edwabɔdɔɔ medicine, hwie gu ne hwenem. Eti akɔ ne tiri mu paa ma ɔwoso ne ti. Eti saa mmerɛ no ɔrekɔka ɔsono ho asɛm akyerɛ no a, wɔsi yɛ yakan na ɔsono deɛ ne deɛ, hwɛ wei se yɛ sei, hwɛ wei se yɛ sei, ɛyi apackage sɛ Kofoɔ koraa tɔn gold nyinaa di Ghanafoɔ so yɛ adeɛ. Ɔfa mɛsan aba wo nkyɛn bi wadaroma. Sɛ yɛn nkurɔfoɔ no ayɛ ade na seesei no a yɛasa yɛapam saa akyiwadeɛ ɛbɔ man ɛno na Yesu Kristo se yɛfrɛ no the abomination of desolation. So ohunu no wɔ Baabu mu a, wo a wokenkan no hunu sɛ akyiwadeɛ a ɛbɔ man. In fact, tam a yɛnkɔto yɛ na yɛnkɔto aba no na we were courting political suicide. NDC foɔ to gum, mihu sɛ social media bi so woyɛ yɛ comment na bɛbɛ nyina yɛ NDC foɔ a minim wɔn mo, ɛna wɔn nam se sɛ NDC support wo a wakum, NDC support wo a wakum.